Any die no buo kwan so wadaroma bomodern subscribe to our channel so de be ya update be bia no ye de tuma wo so nsa be kan na watimi ahwe eya akire wadwen so na wahya ma hofro so etimi enya bi enso ahwe na wonum etie sisi ade abatro no mu ayeden papa ewo Ghana manyi emu na opeka ya my Ghana Media TV ebo amane se omampanyini dada John Ajikum Kofo jananse woni nsɛmtwerɛfo di nkɔmmɔ kakra kyerɛ na adwene de fa ɔman yi enkanko ne yamamanwasɛm ho titiri yɛkɔ abatoɔ bere mu na ne nkasa yɛ mu nyinaa no ɛyade sɛ wɔde ato dwa kyerɛ mu sɛ ɔno ɔta Dr. Bawumia akyi sɛ Ghana for beto abade amana bɛyɛ mampanyini sanse ogidi sɛ ɔno na wonim dia obetumi di aboa ama Ghana nso etimi akɔ n'anim na ɛyɛ endorsement ɛyɛ J Kofo egusu a wɔyɛ no enam so ama adehye dodoɔ na no enso kyerɛkyerɛ ɔmadwene a na ɔpanyini baako a yɛ friend sɛ Alankwadwo Kyerematen ɔno na de movement for change de ɛbaayɛ ɔpremampanyi dibre ni bi no ɔno de yɛ kɔntɔnkrɔ ɛkwan so ɛna wɔnam akyɛ so ɔmfa no ho mbɔ amanyɔkuo bia na ɔpanyini so duaduam na wopɛ baabi a n'ase efiri ɔso kokuriko amanyɔkuo ni mu akyɛ sɛ amanyɔkuo no mpo no yɛbɛka sɛ bere bi ɔmbɛba aban mu no owura yi etimi nya dibre na wabɛsom ɛne yɛda ne deɛ nyinaa so ɛyɛ ɔmohwɛ dwadie ne firi dwuma soɔ ɛna yɛ ana ɔmode no ɛkɔ so ɔnkɔhwɛ so na yɛgu so a yɛboaboa yɛ ho na afempinu ne aduonan abatoɔ no aba soɔ no pa amanyɔkuo ahodoɔ no ɛyɛ wɔn primaries ne mu no ɛna owura Alankwadwo Kyerematen kyerɛ mu sɛ ogyidi sɛ na amanyɔkuo no wɔn ni no ɛnni ne yie sansa no ɔpɛ sɛ odi amanyɔkuo n'anim nanso ɔhwɛ sɛ deɛ amanyɔkuo no hyehyɛ egu apono so wɔn de yɛ primaries na ɛnkɔ yie mfama no nti osi fam efiri amanyɔkuo no emu na ofiri amanyɔkuo no mu na nam so ma no kɔte movement for change a ɛnɛ ɔde nam so a wɔpere mampanyi debre no na ɔpanyin akyɛ na adwene de afa ɛyɛ owura John Ajikum Kofo endorsement a wɔyɛ ɛde ama Dr. Bawumia sɛ ɔno mo medi Ghana anim no owura Alankwadwo Kyerematen kyerɛ mu sɛ ɛhu behia sɛ owura John Ajikum Kofo bɛkana no atum ɛfa amanyɔsɛm ho anaso wɔkyɛ na adwene de afa amanyɔsɛm ho a ɛbɛyɛ sɛ wɔn ta baako akyi enya baako sanso obi a wohwɛ abakɔsɛm a wabɛyɛ de ato ɛhɔnom ɛba na mamuo mu ne amanyɔsɛm wɔ Ghana hanom na edi twam tie ni kwan sɛ wɔkasa fa amanyɔsɛm ho a wɔde ne support kɔma ebi ɔmo pere dibre no baako na ne nsɛm ɔde to dwan mentie bi kokɔ to kohyia wɔ nipam bedwam President Kofo ɔyɛ panyini me mpɛ meka na mefa ne sɛ meva fa kra no mprako bɛ me mpɛ sɛ meka bibi in public nature no but the way obohu sɛ ɛho susaso no sebi it has created a big blot on his political career one say the Kofo ekika nsem om ka genzi no why me fa you dey tie blot on his political career na dey Kofo eke wonte me tie wo hwɛ nipa tem sabi obi a wanya distinguished career in politics obi a respect you then afei wo de wo akɔgye nsɛm ma afei obi atini ka bibia ntia no but the make can say me wo fa no de oyɛ no enye ezo ojai because ade a wo yɛ na enye no wo yɛ panyin na wo yɛ no bi ka kyerɛ sɛ ofa ade a wo yɛ nya ɛsɛ wo jai efise tie o wo yɛ tie he feels so Oshobo yina Oshobo kan ho a Bawumia the right he's been there before tie paka men sabi men force me say dia me ka nsɛm tie I'm just looking at the relationship no me dey make a challenge now wonu ananim die tie okeka sansɛm Kofo ka kyerɛ sɛ President Kofo say no Bawumia no nim da ben Kofo ni free hin wonim Bawumia adwuma ben na Bawumia ya it work say he's the best person for you I'm challenging President Kofo say what adwuma ben na tie say I na ben say on na Kofo no ba ana mebua di adwuma na Bawumia di adwuma na Bawumia before also wo judge obi tie ye nipa miensa me fancy 3 top career ana wo de ato so nseniani so ti ase di adwuma na Bawumia before
also confirmed by also could read the paper be or baby and so no yejina so e be ka say the president fast forward wa ba bemu my minister under your government so what I say answer na me ba be minister no kra no bo no onu ankasa nim my worth so what I say president Kufuor answer me be minister say na o person gina supie so ka say onim Alan Worth and onim adwuma ma ya such as eso ono ara me to be ka wo you wish you had endorsed because of comedy like the American ono to be ka say owo abam 70% or even more of the policies in your Alan. Oh, I see. O kan oba bia on fancy and nothing me say e say okoka sem e ma fe nkofo attack no